sanso and a Mike fashion ewo enkuranza wabenga so fill station no Mike enso e de ato ene otie ye Harima supermarket ewo ahenema kokwe wonom so ejai e de egu wasabre wonom etie. There are three types of people you should never forget. There are three types of people you should never forget. And on a meba bebu bobo sway. Those who helped you in difficult times. Bakono no. Me say there are three types of people you should never forget. Enipa miensa bi anasem enkrofo miensa bi a eni se owre efi wonum kra ewo abrabomu ma owre efi womo na baako eye womo a womo ebu awo ebra na wo ahuhiehia mu. Those who helped you in difficult times. Womo eye baako. Those who left you in difficult times. Womo so a womo gya wo mu ahuhiehia bremu. Womo eye mienu. De atoso miensa. Those who put you in difficult times. Womo de ukoko wura ahuhiehia bi mu. Womo de ukoko wura me hu se de me sika no kra. Ahuhiehia mu like womo de ukoko share baby a na wo gye ho a enye kra. Enti wona womo eboa wo bra na wo ahuhiehia mu oye baako. Wona wo yi wo ma ye bra na wo ahuhiehia mu omo ye mienu. Ene won mu a womo de wo kwosha ahuhiehia mu. Those who put you in difficult times. Nipa miensa we. Di ntia esan say. Was it because each one helped shape the person you were meant to become. Say nipa miensa we nyina. Womumu bia eboai ema wobeye nia ewo se woye. When you bow wo so to wobeye nia ewo se woye. Womu nyina helped shape the person you were meant to be. Nyame onshraw se onso oma wo renfie wona woboa wo wona woyi wo maaye wona wode wo kwhye situation bi mu womu nyina eboa wo ema uhunu eni pastor anase ni pakua woye. Nyame enshraw papa ewo Akoma abrebia no ye ma nyansasemu a wobetumi agina so na wote abo obra eka ho enu ti sabre yi de na chese ya ye ready ni ya ye krado yi de na ye kɔ na ye ne ye maame bi akodi nkomo na ye di nkomo mu ni wie na se ebreba mu a na ya ba be wura ene ne ye discussion bi na nya asem keto akora ye pese ne awafo wo mani ba wo ho so papa wo so obi ani ba ne ho so e wo so obi ada ne ho so. And can you say, I and my husband are wine? Into no, more worry we are more wine. No, be best you say wine. A band said, yeah, bro, for some. Oh, any can you say, I want for your wine? Now, so I'm ready. Me who said, Debbie, say, Bible wine now, or can ya wine? She say, yeah, too. Oh, ya would dear, now your dear. Actually, my wedding now, my wedding now. Ababawa ma wani na ho wa wote awade ase wo afa na wo kwa awade wo wosumu sika nyina na wo de ma be ma ne se be me ye japade no ye japade no ye nyina ye dia ma wani na ho emema no obu wuri se bo yire yire japade wo che ya na bo koko enen na wo ye na me pa che se munya ye. And then the wo ye and then na the bu fu obi kura gina so jai na yira wade because na yira ye japade you say munya ye ni o munya ye na say we are two we are no more wine ye di brabre po ye si bi ni share ye baba be kire mu di enti aye kasa no se mra no wo hodadado di papa okay cement oba se mema no so mu ye bibi ompe na oba se na ade so so se na ade ba me pa chi wo se na ade ba ni ye de ba cement no wo kwoto a Mr. and Mrs.
Kwaku Bonsu. Mr. and Mrs. Ishmael Wood. Mr. and Mrs. Akosia Topa. Mr. and Mrs. Barry are there. As a Barry said to do so. So, now why are sir? Walk to buy us a papa. You receipt the brother Mary. One young son was at the court, a baby or tied the chrono, not just a when the court papa, ye be and Mr. and Mrs. Mammy. Yaninaho. And Tessa, who been 50 years, 55 years. Nobody be about the Jaya Bibesi, na Beman, Japadi, na a cock to near the day, okay, Munko Fahun Kratam, na Beman and Quedi. And the end of the dance, they say, also would it be Caho, a biniho. Yes, Ramo, Yaninaho, Yabeba home. Oh, Yabeba. Okay. What's it home? The news, if you actually da. And yeah, I agree. A young mobile, a young papa. And see, would ya babasona, young quana, yene, yamma, quoting commands, na yen shiny problem or the buyer, na young quania befaso abuano. Awo, memoir crabba. Mamma, now promote to send you. Yes, you don't know. Yeah, within. Pacho media queer sewa. A queer sewa. Okay, so one powerful bracket to no. Mamma, what do you feel saying? Pacho many fear your son back. 71 years. Oh, what fe? Yamia Shrow. We're free in a bay. Pacho me free. A put your yako. A put your yoko near mammy. A queer sewa, and didn't yet be real credit me fee. Be rain. Nah, a dear son of my, ya mammy free. Or yoko. A put you a bahay. Pacho, someone need Casa. Casa mammy. Pacho, a bonnet in your bonnet. Me mammy, I my info which I am for phone. Now, me bra penny. Mammy, oh, mammy. Pacho, hey, and your baby case. Grandma was 71 years. None, mammy. It's in fear got a paper case. And I'm baby near Bagger, young qua. Me bra penny. O gyina fofo no so ton saa etu failing saa because o membia o so enimi we o membi me hwa case no ye case no if you got a pp case you it is what me be ensam wani a na ya ne tra mo asori akọ pacho mame me pacho me ma me ti ase no asase ne me bra no abeka so obi so be ne ye me enche me ne no na ne dofu no e na woyare sasabro ya de kutuji ti ede ne kokwa ya aboba ye no anambra so obi so obeye fuye no koko nti oye fuye ni wie afuye no oye ye no ono gina ho ma nipa ne ye no ni ifiri bonwere ba no onua ba onkwanta no efiri e ba ne nsem jasa wa anti koko kura o mo che no amama na base kura da ne ka mpese wakasa gitaade meso metena ase hwe ne saa me nta yire ire mfofo ne da ho afi de wi ase no enfofo no wo ton fofo no otu failing wo ton fofo no otu failing eti be me fansa busumi mienu mu ni na me te se obi abetobi na me frɛ no ono so okono fansa bra mate se obi abeton fofo no bi wo se meboa one day on te na me kɔ busia pani ho na me kɔ busia se busia pani mate se obi beton fofo na anim hu bi na so wate ba o mo kɔ hwe wa anko bi nam so honam bra no aka chem so obeba ho eti oba se pe e kwa me da ho no ma wa amfre mi mpo mi ane nya me ka makoma se me friends bra wo hye se obeba ha dada wo ma o se o me kwa me ba ha no anadwo no nam se ti anopa wi aka na mam na edi manimu nam kɔ ho me kwa ne esu oni ho na me ma me ketu obi ho nso no oba no wote nam sa baae timba na nwumre nwumawia ebe no mienu kɔ no frɛ me se yesi maba ho na amumawia wo me akra maba nam se te ya akra maba na be nanai ko nunum tam na nam nem na ne ya akɔe ya ɔka kyerɛ me se as ye ma me asase ne de ye de ma obi ahweso mo ma me asase ne mo de mu obi ahweso asase no wato ne bi etu fere no na me busa ne se hwanoma na obo nipa mienu nam sa me de nka ho me de asase no kokoche
ne fam de kakra wo de be ma me na me na wotwe bia ibosumi bia me kwaji aduru na wutu ewu na me ka sa wo se asase ne de ni che bia ni hobi na me se ma hwe kwa sa anti ye kire ne me de koto ye ma me ketewa nanim won kan kire no asam no ka kire me na eni mitiri mu ansin mitiri mu kura stella won ka hwe na anam de ba ha se misre mo momfre no amusa no mame se mame na nya ne ba ne bi di a no no wafa no fofo enti wo bra no mfie sai e ba cha wo che me wono ne mo pani ana oni e pani na ba akudi ho na mse me di ho ba akudi wo bra na chi pani na chi tu na atoso me yensa ana wo 70 say 71 54 ene ese ne wode nam emfie de wotwe ekro I see. Na me pacho asase no eye acres be say. E pacho ne de wo ma me abrewa de me hunu mu sa ba so ma me free mo na wo so wo ma me free mo no de wo ma me free mo mfie say ni. Emfie du nwotwe ase du emfie du so de aba e kire say wo ma me ne friends say. Ne friend na ajewa akwajewa. Okay nti ayi asase no na eye wo ma me ankasa e de ana. Me pacho han. Onu ana to na asase. Nu ana ne doso. Onu ana doso na onu ana to na de. Onu ana de. Tesa asase de oba na beto una na pani bia. Na wudidi na na ase na okwa na hande ama. Timi na ma me no ana odoso aye nyine beto no ene ne do. Nti onu free mu na chese wa hande ye ne made ya. Tesa de no kra ode ma e first kra nsa na onu wo. Mwana na mo yeso adwuma. Me ne no ana na ye na me ye ba pani nsa na oba mekiri mi ensa nso yi oba nto onde nu oso na okọ school. Yo nti ya na tie for fofon case ni edie mo dawroma nti ya se obehwe na watimi atie ni yie pa ode ma ye me enche ni nyina ne ma me te ase. Okay ode ma o ma me wo bra ne de ma ye me enche. Okay nti wo pakwa de na odo odua no so odua koko koko ne da so so e pa che o koko ni so na nu yi akura me ba ha na o chese ni kakra ka wa no hwe nchen ye ntimi yi na nu ya me ba ha na o chese ne me duru ho no kakra aka na grade funtam ni nyina koko no omo di grade abedwi obi na o ma ne ye se o mo ye ne me nche nti ne fa na aka no o mo tuatua ama eno ewu nti o mo sa betu ni nyina se one afu de o ye ne che yo se ni no so ma ante ho asem na onti uma me free mu na wo bra ne ye ne de sa bra na odidi wo ya na obi anya bi na wo mame no mo obi dia na menyu na me nko ade ne koko abakora ma ani bi da e na one complain bra na wo ma me ti ase no asem de eja nipa de Kristo de ofa no a ya na ni bre ni wafem minim say yire fofon de menye bi nti koko na asem de amfa antoma ko se ka bra nka wo ma me ti ase no na sa bra no bia wo raise ya nka ma me hunu ni a obeye se sa bra nyina da so ye Kristo ni nti se wo jai ma ne fa Kristo nti sa bra no a se so wo se nka jai ma Kristo sa ade ye mu mienu nyina mo ja pade de enya ne bre eye wo mu nyina mo ma me mu nyina mo free ma me ya furu krom nti ade ye mu nyina mo ma me ade a mu didi ho no de eni bre be ne wo me pacho unua no na aka no de wo didi mu o mu bidi me pacho me chiri ma me ensa no ono ye ba aka me ho one ne ba no ana ayese na wo chiri ma me ensa ne ba no na ayese ena one ne yesa adwuma no there be eno de enyimi question na no de me chen say enye wo nko ene wo no na me chiri ya fo no ba akokra hye wo ne wo bra pani fimfim ene bi so edidi wachie ti bi sase almost so complaining ti say de e bia wo complain ya na che so odidi wo mu bi o mo complain me chiri ba kora no o gina so sa o gina so sa ne kasai ema aja owie nti efa se busumi nsem ani ene owuye da bia na o hye brada be ne ba be hwasase yi da be ne ba hwasase yi ene ekina ena odi frito ya owuye eti ba konso wo no ha ono so da bia woto no so na se wonua ba ko ono so koka ho nsem a wono nso afiri mu ba che han busumi nsem ani busumi nsem ani ye na ye ayi ebe ya na
fia me de ye be na boso me ensa pepe. Oh, na we no body atom panimfo bi anim ama wo mo afre onua no ana. Me fa cha me ma me ketwa me de koto nanim. Say ye honom ne nyina ekohia ye. Na me ka asegbu nyina che no ka che me say asase de ye nche. Enti me sister ba akokora o ka say bra say ne de so so de ma nipa he so de a wo se fa ne de ma na boso me bia okoji aduru. Enti ye mra so de ma no wo se ye nche na nche chena. Oh, someone chekra na se obi yeso adwuma na sika ne beba na obecha ma obi adia. Say eno esi wa dan say e bia ye cha ya do de ma obi na wakoton. Okoton di na sika ne se wi akire de da ho no wan hwe ya obesa ba ho. But say eda ho na eye dom ye nche obi do so koko ne ba na mkokeli ene akua se wa wo die nie kwadwo kwachi wo die nie kwaku ma no wo die nie ase de da so. So ti anama me wo mo ye ne sa na emom no wo pa na wo person ko twa bi e de ma wa kasa. E pa se kokodua korokora nsiso. Omo tu kokodua nyina tu fail ni nyina. Woni di enti woni kapre bakra wa asase. Me pa cho sika medin so ye 30 million. Sasa na ka no. Million aduasa. 30 million. Eno say ye kwa na e fa so me di bie ni say. Okay, ma me ba. Now because say the wusi trade dey no ka say bia woni so da. But you say you be won so the 30 million e was so nti e ba behwe. E no kwa wo fa so ni no so. Oba kura do. Maa Akos. Ti adom. Na promise say. Nyame adom so abodin. Ai. Abo obedi. Anne titidi ankasa medase. All right. Kura do family mu. Yo, medase Maa Akos. Yamatiefo nyina aha emo bibia akwaba de ba akoma mu nsem dwumadi so medofo bibusa se ompo no emu tesai mesabo afihia pa se piwa akade yaka cha se ye ndru 31st December ye wie ne ye begura mu na ye wura January mu a ye ndru 31st a na che se ye nwie me camera medase enu ntimi dofo se ye ba ne enu bedi nkomo se ya mesre se wunyi wa fidie no emfiri ha eyesime dupe 10 minutes ena me no kasa kakra bi na ye wie se na be ya abre bi e be ka kaiwo na wo nso apomden ho nsem no ene matimi akoyi edi ama o Piwak natural aye the 3p garlic mixture abedja so ena ewie wo ne ye hia ye ne wo ebo enkomo yi ye numbers no ena good screen so no fa na efre doctor ne ye no eni nkomo na utie me ewo radio so ana wo number bi na utie Akoma FM a number no eye 0248 92 92 88 24 0248 92 88 24 medofo Fred doctor see a why crowd say ono bedi nkomo afa 3p garlic mixture no ho edro we na edro bi asene na anopa okoto bi a anopa onya aduane bi di na sa wonum bi a within some few minutes ohu ni say bibia konipaduanum ehya ase se eye adwuma ewo nipaduanum a che se okura na beje wonsem we che wo se edro na wanom no eye edro papa enti e ba betu nyare wase ama onya wasomdwe ene ofa ahode esan se ne abrabo a ye bo no wate asefo asase yi yemfa honamre emobra no yemfa honamre enya adwuma ewo se wo ho ye den usikim usita because enesa wo ye no phone na wo yade a obi na wo mo ayi na adwuma ama no okura wadwuma kura wuntumi nko wo kwa na wo dwene ho because besie I'm not okay onye wo kesa per 3p garlic mixture na enonom fire wadru yare nketenkete yare no phone pa de wo one no etonkwanta wapai because say drei eye entini mu adwuma 3p garlic mixture eye mojamu wadwuma eti mojamu nyarewa ene ntini mu yade nyina no entimi ntana ni peduanum abra 3p garlic mixture eka ho drobani to be to dashboard no so fasha wo lokenum no nombi oye adwuma nyina anopa nombi awia no nombi anwumre no nombi obonsere bia ho den droba fo kra mota atena se chepa pebinom mini abema ebeboa papa mom ye adwuma o mazi nyina wadro ye 3p ubedru fie no ye mremre se kontomre dia kaja ba se 3p e wo fie ho a udidi wie ya opensu nyunu bi boy ya na wanumbi meda obeda no alam ne benya no amwa kwa adwuma enti we ye ntete ho me kire wo se 3p garlic mixture e ye adro papa onumbi ebeboa ene ye hwe si kire yade ene si kire yade atiate se e wo kurom ha
na yadeɛ baako a ɛyɛ wo ankasa na wofrɛ ne sɛ wɔmmra wo nkyɛn ɛyɛ diabetes because waduane a wodie ne berɛ a wodi didi ɛne aduane koro a wodi no mpɛn pii no ɛno na ɛkɔfa diabetes no ɛde brɛ yɛn gye number ne frɛ doctor wo ankasa na wanya diabetes ɛsikyerɛ yadeɛ ho asɛm na mekɛn ɛyɛ wo nua bi wo kunu bi wo dɔfo bi frɛ yɛn ani nkɔmmɔ doctor bɛboa ama nneɛma akɔ yie ɛde ama wo yɛn number no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medofo kai sɛ 3p garlic mixture ɛwɔ toam ɛhwe hɔ a ɛbɔ nti wotɔ a na wɔsom yie yɛka ɛsikyerɛ yadeɛ a ɛyɛ berɛ a wo nipadua no aduane a wodi no ɛnoa ntumi mprocesse na ɛntumi ɛndane energy na sɛ dane energy ne kora mpo no a sɛnea ɛbɛyɛ a glucose no a ɛwɔ mu no a mogya no atwetwe na akɔ mogya no mu no sɛnea ɛbɛyɛ na insulin no pancreas ne bɛpu na bɛfa glucose no akyama nipadua no nyinaa no na ayɛ asɛm mpɛpɛ deɛ kɔfa wei de ba ɛyɛ berɛ a wodi didi Ghana ha anadwodidie na eku yɛn because yɛkɔ adwuma a yɛn mpɔntɛm enti wɔn wɔkɔduru fie a pintin bi ada wɔn mɛn sɛ yɛ fufuo sɛ yɛ banku abɛteɛ apɛsie bɔɔde apɛsie asonsɔn ɛne kontomire abɔ mu bɛte bi abɔ anadwo no a wɔsɛ mɛyere na ano a mɛni a wɔne me bɛkɔn but uku no nkakra nkakra uku wɔ dɔfo no nkakra nkakra enti anwummerɛ saa no ɔmpɔn mma ntɛm no aduane fɛsi wɔ aduane adeɛ akye so koraa na ɛdɛ paa Maa Akos ni bi da ɛyɛ kama paa oh connection unimu pa ɛyɛ kama kora se de ya wɔ so wahu enti ade asafa hye fridge mu ade achi na wabɔ so ɛyɛ kama tu eni na nadwo no nkonya diabetes Maa Akos what say wa asanteni ba fufu ade achi so ɛyɛ kama pa ɛyɛ so bi hwɛ obi se wɔ mpɛ obi se wɔ mpɛ bra ade sam yɛ fa hye fridge mu enkodi nya diabetes ɛkyena no patutututu ama wifi abɔ so ama me se wo ba adwuma a wo ho den no wonnidi kura bio na ade akɔfie enya anadwo na wo kodi akonya sikyɛ yade abewu ntem agya wo yere na wo ma hɔ pe 3p garlic mixture nom ukoduru fie na ade asa anadwo aduane no miemfa nhye fridge mu kane kora na fridge ni hɔ won sansuo ngu bo mu anayewam won fansim enya hwe so wahu ade akyi aka na hye no wadi emfo so ma ba ma ni ni aduane no na wakonya sikyɛ yade ahwere ne nkwa nom 3p garlic mixture ye ba ye tumra ne ya kyerɛsie ye nka nkyerɛ wo sɛ wo num aduro nti didi bra wo pɛ mesrɛ wo aduro na nye magic o hwɛ wo ho so yie no na o didi yie na o num aduro ne ka ho na ye adwuma ntentem afei de na dwudie ne to nkyɛn a obi nso wɔ hɔ no mu a wayɛ kɛse ama na boro so enso ontua na no enti wo bɔn sɛ aduane bi ekɔ bia no ebekra no kosua ya kye obedi anwa aduane na aba so ya street mu ye tonton oh ye nka se ni nanso wodi ma ne boro so emwa afena kese na eba mo na srade ne dɔɔso mo it is our pancreas ne kura pu insulin no a ebetwa fa wontini mu abesena kɔ omogya no mu akɔtwe glucose na chama nipadua ne nyina no na ye boache bidin because emogya no a ebefa wontini mu akɔ no insulin na ebefa wontini mu akɔ no enti no emu asisi enti entumi nkɔ ekɔpem na asan ebasa nipadua no obre enti na wohia 3p garlic mixture eye ntini mu adwuma ye mogya mu adwuma eti saade no akɔhye baabi no ne nyina bennane enti nipadua no obɛyɛ kama na afa watua wano yɛnka sɛ ni wakɔnɔ de nanso susudi ɛna anadwo no obi akɔgyina kosua ho no de kosua to chacha wɔsɛ wo de boss na paye na mache obi timi chi kosua crate obedi ne nyina mesrɛw enkɔfa emwa emrew num 3p na hwe wadidie yie na srade no anoso ewo nipadua num exercise yɛnka asɛ sɔre ne kɔgem abra wuni sika wo dem hɔ a utimi ye bi huri toto nsa toto nan wo kɔto na wo sɔre adanko ma so ɔden wo de wo afa ye wo ho waso nya den so anapa ne de waso ba de wo dem hɔ wo kɔto na wo sɔre wo kɔto na sɔre ɛno ne fifire nketenkete bi ebete wo uwia no akɔbɔ nso nyinu wo na wo kɔ adwuma no de bia wo ye fit ohun ɔden wo si gim so ahun enti eboa manipadua no abere bia no oye kama na wo de 3p garlic mixture aye wadru na aboa wo de ekofa diabetes ede ba na mebebo bi so ede a kyerɛ wo no enne se kyeyade enti obi ani afra ese kyeyade enti atwa obi nan
ɛsikyere de obi mema yɔkɔ fam obi ma yɔkɔ fam obi ntumi nkɔ baabi ya na se nyinaa taatai wɔdwonso ntɛntɛntɛntɛntɛm ɔnom nsuo asese no sukom saa de no ɔdwonso bebree wɔka hwɛ nso a ɛsikyere nko a obi nso deɛ no ne nan sɛbi adeɛ twa no a ekuro no enwu ada wɔaduro ɛyɛ 3p garlic mixture pebinom na ɛbɛboa wo ɛbasa na ɛma woyɛ mmere na untumi nyɛ de adwuma ɛwɔ sɛ woyɛ ne daadaa Bora pharmacy shop ɛne baabi ɛtoa bibiduro bia Ghana ha ose opɛ 3p garlic mixture Kumasi Bora Kolena Heba Dani Heba Kriske Heba obenya 3p garlic mixture Hofuanko Albert Sam Takrade AA Mensa Koferidua Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene katidra ne dinhwani mu wofa kwadwo Heba Temale baabi a electromat no na UDS nso Charles Heba ewo ho wodwa ni kire eye enkran so a Wedema Pharmacy ewo Ashaman Little George and a Health Alert Clinic omu nyina wokɔ a obenya bi afa Okanshi Draglin wa Kingswalk Kobsam and Angel Heba Ghana ha baabi a wo bia Bora Pharmacy Shop any baabi a to bibidro Heba Center no ose opɛ 3p garlic mixture yebeyi bi edi amount je number abre de yankomo twetwe no esi no ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 esiche yade pa de krom ha na aduro ba akopɛ eye 3p garlic mixture ma moya reso a eno nche se duro ne mboa pebi no medofo ebeboa na emu si che yade ne de fre doctor sisi a na ene oni hu nkomo yankopon ya adomada sene enu bedi ahia ya me insha papa obapa kunadu ha eye Akoma 87.9 FM and afa Onua TV o Sacrum TV Akoma mu nsam jumedie no eno a na sabre wo hwe na wo tie no eno a na wo hwe na wo tie no bomode ase obe send a message, at the aba it was 0245 301 462 0245 301 462 na yakin kind at the amount yemra yemame equia se waso na yemetwa yem komo twetwe ne so nemom hyene so emame se en grofine emojadro eno a na ebeboa wonti oya no anonum grofine mojadro no ebi woda wontumi enna ona ne wonsa eye tititi ana anapokrase wonum na ato a wontumi enidi oba ufiti kromu ensem no akwakoye bibi e wo boachi bidi eba enko eba nso eturu bi nso a ema ene wonne ma na wokra nso eba nso de ma wo no ene jejejejejai se wo bo wonsa no eni enu nti wo nso wunya grofine emojadro ye de koko ena ye wo ye adwuma wagya ho wo de eye grofine se wonumu a ema infection ema enipadua no kra emo wo benya bia to baby eto endro bia ya friend doctor so nya chemo for 0244 596532 0244 596532 make yourself na what say sika wadia 3000 enei 30 million eno no kwa beso ipacho asase no yefi ona akodwa bi da ho ba mu hene nti ye ofa de free mu no na ede mebra ni die eno no amka so hia na emebi nti wo mo koton asase ni bi na ede amana kodi amkoton de obra no na di ye obra ya wo hwe ayi so ho wo so obedi wonu odi mu ofa na de ti obedi be mu hene no ena amkoton e proto nan no amkoton ya eja me de me de oba me hu akonta bi ya obuye afi de emre bi duru ho se yekobu akonta emre bi duru ho a wo se oni ba mu hene no bi ame akonta ne asase na de ntina ani ba mu hene no o se ne na aye ne ya enti ebi ana o hene frɛ no onya hoden emfa nko am se eni omu akonta enti akonta na obuye no ono waka se me fancy sika nyina ka bo wona koye billion baako so the American I say billion baako 1 billion that's about could be 250 proton or baako bia
250 to Maa Akos and 9 not to say 1 billion. Ena eyo eti ba say o mebu akwanta no ena ono wode 350 e baaye say wono na wono ho na me sister no ba abema na odi na di ni chi no ono so 370 ena wono ho eso ne say ena o mje ono ne de no o mje ono ne de 350 anumu ena me nya no me aduasa na me ka no o mo cheche ya nti me chiri ba no kro free mu no kra na o so o mpe ena de odi mi so no so owu ena de otoso onso woni me nua no ba no o me ka no ba no ena de otoso ka eche nso ono so ekwa amanane nti ono mu de o ma anya bi ti say 1 billion no ebi na ode kokoye ne ba mu hene ho ne ma no wa nya ni ba mu hene no kra na sika no enkoka mu sika nso on fema ewo me nua no ba no ho senso oni mi enu na edi a enu ntina am kan so o mu sisi me no na eno no wan fa ho report nso ama obi a me se ye nyina busia etwa hia ena ye fie da bi se wo sen ko kire ba bi ebi akoye ye fie da no wo so odi bi aye no odi bi ye ya no anfa bi anye ye bra ba me fa nso na chiri ba me nua ma me ye ma me nua ba nti wono ya na ye kase we na du we achi wono ena scan ceiling Nsem a ode ye efie ne kakra ese me kase scan bi ye efie no 370 ne bi no ode ye na de kwa akora na ho pa 370 ne de ekorokora me hunu na eno na akora ne be kan sa ampa se sika na kwone ho because akora na wo kan ye wo sister ba o mi sister ba nti wono no wo sister ba no se sika no ye de ma ne so won fa nya dan sa me bra ne na ene ne ye ne abunse na e ma na kwa akora no nti sa da so wadie so ni ende mi ntimi nka ho anto ada wo no sister ne nka na se de wo sika ni me ne ka pa me ne ka fa wo no wo so ni mu asam ama me nua ketewa bi kura me fa se me chiri ba be na ne asenum ya no kura wodi agina mu se wo diska no wo de ba besin so no de aba up to now wa fa ama ifie say ni enfie be ye kan enfie be na ne asem yi ni okay enti eno wa fa ma eno obi anso ani a kire bi em to twa ye okay na apart from say oton sa ensase enan no efiri wo ma hunu se wase aton foforo bi e pa che o na enu obi bohye enti yoni no eye na dwe se okwa akotu ni de feren ena oba ye de no so eti ye nyina ye hunu ni e course won de onte ono ote kono na me ni aketwa na me ka no ne nkwala e kwa me mani ham dia na o mafre me o mo koton so a nti ba bia grade ni edoye no wantu na se hoye dia nu jae to ja se pe ena ye so ye fa adwe se ni ye kwa akotu ho na ye de pillars si ho akosi hie no so sa de wo ma ye die mu ehwa na o mo ba ye be stop ye se ya me enye sa adwuma ena eda ho no de eno na grade ni upia de on ne che kokko no wo se ne de enketo obi grade na kopia eno na me bra no woni ne koka ho asema eno nso ye se plot mienu no okotane ye enso abra nso a nkasa skaro ne nke enu sa plot mienu no eno so okoya ode kotua no wa ma ye ho akonta oye ho akonta kire me ma no me de nyame anim ne kora de wanya ho akonta kire me but wanya ho akonta kora ska no eno so ode kakra unya kakra wo so bi wo so pa me say wanya ho akonta waton wam sika no o ma wo kakra wa ma mbi ena se sika no so mo de ye den me pa cho na me ka no eno so ma anti ho akonta buo wa fa so anya bibia wo fie ho da bi me hu so de aye bibia na ebia wakọ ho se bia onka wo so wo mankrofo a dofa bi aduadua nuane kakra bi wo so no watete adia wo ma makwaya na e pa cho so na me ka so ma ye nkoko o se so ni na mo de ye kokoko wa ma ni ye nkoko ena eba ya o mo cheye e che do de obi a nkoso so okodobi wa wo bra na nkasa wo ne nti ya na me ni ti ye pa miniti ye so no te no kwana ngona msomete yuko asema de ekoso ebi a ohene wo krom ho odi akoto nanim e ba cho wa hene de me fan koto nanim adan bi se ya busia asem ni wa hene asem o da bi se ne ene mfa ho se eno nti na wo mu nyina wo ho no wo mu nyina wo ho ahemfo esi abaya nan
ɛwɔ kurom hɔ ɛno nti no sɛ biribi ne na kyerɛ wo so a wotumi de kɔto n'anim na ato ne nsa de afrɛ wo bra because sɛ ɛnyɛ ne nan koraa na nkɛyɛ ne yɛ sɛ nkɔkɔdi bɛn mu anaa mɛboa ɛno koraa de ne nan de ɔde yɛ school sika ɛne ɛwɔ n'anim na wɔn de ekɔdi bɛn mu hene a ahenni abɛto no na n'ani gye ho a wɔsɛ wɔnni nti no sɛ ɛnyɛ no a nka bi ante sɛ biribi ni a ebi aka kurom hɔ hene nka bi a wɔbɛtumi ayɛ biribi aka ho asɛm kakra to ne nsa frɛ no. Nti mpakyɛ o yɛwɔ kan nyina mate wo kasa egu kwa abra speaker no ho yɛwɔ kan nyina mate na ɛkyire no ba wo mfa ɛkyire no deɛ mimi di n'akyi no ɔno nso bu fui sɛ wakɔ akɔtɔn asase no deɛ akonta na ɔmu yɛ wante aseɛ nti ɔno nso fa greda ɛkɔtu n'atie no bi January to July bosome baako kɔpem bosome nson ama de odi machi nso kotu sa ton plot mienu se obi eto bi ti wo batimi a we kwa wo do akotwa ndie we kwa wo no so akoto bi wo so ma me dia wo so kotwa bi se me ni ani na wo ni abara bi anso ni mi da bi be ani ho he fa na ofiri ba enye ayi aputu ya abara wo so obetimi akoto plot ama me ene obi ante obi nchani o na wo ma we me ni me mani me nchai o ma we me so mo ni me nchai o mo we ebi wo tema nti wo nkwa na ase ba akopɛ ne ka me ho no kora wo busu mi mienu nka nya san kɔ na ɔde mbeba na se no de emfa ho se we sɔre no ɔkɔ no ɔno akotwa kakra no akɔtɔn wa wo so yɛ maame ne ba ya fa wa ma wade mu nyina mu wɛ papa ba akoma me ba akɔ na ya hwɛ ni pa ɔno nso betimi aba abɛka cho sɛ akua sɛ wa jai na yɛ nhwɛ because obi edidi so ana wo nkwa wo de wo ntumi ni so bie e ma ne ye do ba wade me pa cho enka wo mu nyina na wo ka no minim bibia ya wofa nam se me bra ne di na ade no ono so no okoko bi da ho kokoko numpan e ma ye nyina ka se ye bekọ akọche na de obi a benya no de obeye no waye no na me bra yi ma me nua ketwa no ba ekogina mu fa Sofia ekotwitwa ya eti ye be ho anse wo ton bi me kora nyame anim me wa hwa na ofa oba bi ba se ante wafase memfa oba yi mra na obeta sase ne bi na yehwema so saa na mfro na so han enokore na oto so oto mienu afi wato sase ne mienu ya na koye nan eti me baba am kraso wa we ko ho no na sase ya Jacob wotunto sase wo mo kan se ye ne nke ya che na fe wotunto ni se ye obanse a wo ma me ni hu bi nam kwa mse anti minim hu bi ba mieri na akasa woto eti se na no dia ene emi no menso mafa me dia anya kogu ho me bra no ama abema na ton asase no abra wa amfa ama me amabọ kakwa ebi da ho ebi ni ho eni nti ena me se we na da ho no so me mpene ma ne nton safi se me di bi kura kogu so asa na obeye me eti ene me di ba ma ne mu a wo di gu so na wusi ni ahwe di obeba begugu atu agu enti sasa we say what it was because wo bra yi efie de watwe we said you wo 72 say wono wo to na so me yesa na che se wono kra wanyini enti say wan na gina na mu kotwitwa sansase me se me nua ba se anyina dure nya de a wo nua ba no wono na etwitwa ma wa wo say wono wayi ni mpa bo ahye no eti obi aka ho asema wo so wayi ni mpa bo ahye no enti wono wo twitwa enam bi ebusa no so o say oba bebia konta up to now konta no so ame ofade no omebu ama na anu ekura na omafre no say omra me omebu ho akonta enti wo yade yi a wo kọ bakora yi a wo tuto nuro nyina no wo kọ no ho say bia sika ni wonti o ma kaka nto nuro ni nyina wo mfiu ante me pa so me nche wa chi hwem kokoro mote no adama me kọ ho no a me ka che nsasase no so omo se ma security ni bi atena no de amfa me de ma me na busumi bi am kwaje aduro wo ka che me say ye nche eno na mbeto ogota ma me na na yesa anapa no a me kọ clinic akọ pa ne nyina no me hu ne ka che nse eno me ba ha na adwo no hwepra me prae won ti ho amehweme ben na ate nenum ni waba ho enso wansi ho ade wo hu se wo ne etwe dodo ana tina se wo mfi wo sa onti ho wono wonto kono wonto ba woni o ma meketo afie ni wote obi akoso awu wo nsuro asa no oh eno mpo de me nso
Ojamfunu unsuro sekai. Tell me kwa de me kwa anyade. Ono kwa ketu akora na ekwe no pani okwa me de pani sem kwa anyade. Hi, Akoma 87.9 FM on your TV. Ya bo modi answer ya be kwa homa ne so na ye ne ya be ma no akodi nkomo e kwa kubuadu. Okay. You rabu adu me wa ha. Hello. Hello. Hello, kwa kubuadu. Hello, Penny Buadu. Me pacho mon peke no sign ene Penny Buadu enkasa emayena ase okasa ewe twenti na ma yente nka eye ahaya Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV Akoma mu nsem dwumade no eno a na wo hwe na utie no what say good afternoon to you all, please. I would advise I call her my mom should leave the land for him because he will kill her. Because of land issues, they want to kill my brother. As I'm telling you now, we every freedom or say was shey the free OT region and Quanta and our message by also me the message about 0245 301 462 0245 301 462. Na mame okay, yeah, I'm quite maybe. Hello. Mama Simon Numpena Chese and Caminya. Mama Makosa the airport. And no crying, when I would drive video. What ye chan, I went front to a when young command. Yamame, a queer say, was say, Mama me efrimu na ojamon fofon bi na se mood dijano, and when ye person who say, and no crab in the womb. I just told you that we have the same minute. Manua, Sankadina and Kesiwa, and Timmy or Simu did you assassin Sujano, Moton Toyana Niade, and you Mamma, without so. You're a boy to meet you. Papa, was the one got to about one Gaza or one at the phone? Oh. You make a say. You just Yamias so Becassa. It's me pacho, I no cray. And you know, cray. Oh, and you know, cry. What the room, ma? When you Akoma. Kwaku buadu ni ayi kwaku ebedu weni Akoma ba akokra na we dey say taxi wunkwa na atimu no wachata njabusu apani wachata na ade kura nti anya no kura no na ko akire mu ebia mu misa no say da say me ton ye no maama ne bia na say da say me ton ye no maama ne bi ye hu say ja ye maama tia no wodi ntro e dey akire ye nti ye rabuadu wo dey say dey esi aye dey nya dey obefa bie mu machine bufuo enti so okọ ayi no eba ye bebo modi ase ye befre mi nsa da ye befre no de na eyie bia eni ho sa na je se watimi acheche mu ma but wait yo I mean sure okay you rabu adu driver mami wetin pacho me na oh me slow me di ayi me ko ayi no baby oh Dim slow, me kata me fa. I coach. This one what I say. Obi something I look at no, me say anya no kre. Da ben na ebia mo man ska kre twa to okra. To bi ana bia mo man. Say a day twa to okra ebia mo twa bi ton ye bia mo man kakra bi ya da ben. So we when I add this dam of the fear nominate baby there ko it is so the biamempa
Enti da bɛn pa na me frɛ wo. Ɛyɛ wi abrese ya. Da bi anwumre no de emboa me but e bi wi abrese ya da bɛn. Se anwumre no de ne apon. Enti wi abrese ya no da bɛn na metumi anya wo. Yo, what do you befra o? Ya befra ni agye ɛda no. Ni fie so kwa ni mu kakra nti no. Yes na asosie ni ya bam kakra nti wo ka ya na omo nhyɛ da nti nso fie kwa ni ma no asomu ye den kakra. Ba we dia wote. Wan tse so nko nkasa okwa yi aba. Oh, wan tse so nko nkasa nya no kore. Jodi ote pa na asomu da ho. Enti mame, sɛ de etie bia no ye ne bedi nkomo. The actor chima bia no ye behwe se besiesie. Because mumie no nyina mumie no nyina monyinyini. Mumje je say nasa ya mu bedi dia ma mu bia dia yi akoye sey. Wo di etwa kakra kra ma no. E na de no so ye mu nyina mo maame dia. Ya fa wa ma wade. Ye do ba wade. David ante. Mu nyina mo maame kro papa kro mo a. That's right. Na we die senka we die yi bia no. Kasa gu fidie no mama. Wana mo bi da ho a. Je se omo fere asase no de aka nyina so. Omo fere. Wa mo na fere. Wa ma na wa fa ase na fere de aka no. Otu nete no a na wo tone bi de fere da no. Aha, sa na wo ye no. Sa na wo ye no. Wo ska kakra ho no. Obra no. Kakra wa nsem. Minimo. Ani na ile nete kono ngo. Na asase no so da hen. Da yoko. Asase da yoko. Na tia senti no bibi o ha wo besa aka ho ana because ye nya no ye besa ya frɛ no biem na de wo se ne ne ka no ye tumi ne na ka nti bibi o ha de beka aka ho sanka munya date na senke nyina ba bi hia ha ya na wo man ka nkyerɛ wo se ye kyerɛ die na me ma aka mse minya ibi se ma me na me som na me ma me ne yare sasabra ya de ne tu kwai tu wo pra wani wo yiri bi ensi ho ma hwe da na wa na asa be fa asase ne ma ya me enche se se asase ne akra ta da so me din wo so asase krata da so din wo so ai wa hunu se wo din wo so me ne ketwa no kwando no ene ma me na ma wo di edin ye wo so kepu ni nyina wo pe se wo di ni nyina ja me wa kepu pipers no nti se pipers no wo no aho no mo hwe hunu se won kwase sade ne ne ade de e fa wo no ne din kwase hye so hele de me ni won ni nya me ntamasem na why na de kire wa hunu se odi wo so say abrante na oye afuyo no me ni ye free pa nti da bia no woka okay ya ti ase wo ma si jai na wo man to proti bi ma wo mun si dan kura bi ma wo setrem meti bi ye wo a won kasa wo ma dia eni ese o me ye wo adure wo nyina no ano wo mo ana eto ana meboa o smi bi o me bi edeko. Now you're teacher niana. Now you're nice. As I was at the midwife. Oh, I see. Matthias. Nti miensa de odi me de bidi na chi ne de ono so di me kira me kasa wawu na anu ye ene ye koso me na ne saa ne papa no e ba me papa ne enua ba na ofiri mu ena papa de ne fofo ma ye tu bibia me bre ye tim ne me so ama no aton fofo na di kesa kwase abua no pese obu ye eti me ka ne kora me wi amekọ but ye be hwe akadia ma owie form 4 mpacho we form 4 no kwa ntina kai o kai eyisa no January July ni ade no ahaya Akoma 87.9 FM ye twa ye ho na yakwa akofa ye Royal Homeopathy abasisia atiefo ya wohwe Onua TV ene Akoma FM Sabri Dr. Ibrahim Adam Yisame ne kwankyerefo pani a meda Royal Homeopathic Clinic ya yewo Ghana haya Kumase yewo Pankrono etimetim Monique Junction sanso ena Accra Madina Ashalubutwe ye nyina ye papa ye nana me nana prekope the National Chief Imam of the Republic of Ghana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu nadaroma ena wade mpaye gu akwemu kobie Ashalubutwe
branch no kama ye adwuma na me papa Sheikh Abdul Wadud Sisi the Tijaniya Muslims president of Ghana mechia munyina ne ahwefo a mo hwɛ me na Sabre Royal Homeopathic Clinic ye ne mpanimfo de niema agu akwan mu a ye promotions no nkokra na ye de aboa mpanisi nsu to nanso efomo ayeden ena enipa ne yare nanso sika wode kwa yare hwɛ bia no aye den ama no nti ekoba so yare a na akwaye painkiller honam ya wunro ono no mo a na afi bi onso anye obia na eye ma no na afi obano no mbeduru baabi no na agye nsemu kra no ena ye ne mpanimfo ede niema agu akwan mu se ye promotion kakra na ye de aboa said ye nyina ye nim no ura yare hwɛ bia obegye card a obetua sika obekɔ akɔ hu doctor friend consultation no obetua sika obewura lab obetua sika obekɔ aba bia obewura bia sikasɛm esensa ane nti obi wɔ hɔ no ma wɔ yare sika na wɔde kro no nti wonya nti no ɔde titifie na ayɛ no fin na afei akɔgye nsɛmu na ye dia ye ene sɛ baby a wo bia no so ba Royal Homeopathic Clinic card no any folder no 100 Ghana cedis tete ho no 1 million oje no ewia ya kyekere won sa ya hwe wo muduro na ya take you vitals kama consultation na obewura doctor ho ene na akotwetwe nkomo no free of charge se be ye lab ana ebetwe umoja de akofa mfidie mu abibi mu afifi mu adudui mu ahwe amawa eno nso free of charge na ye wo afidie ana machine wanwaso ho no mu a afidie be unipadua no fruitum abesi unase ebehwe wani wahrawa obrɛboɔ wosaabo wodwonsotwa wontinim wonkase mu ba bia frisoro ekosi fom free yenye wohwe na ade no ɛsɛ fatase yɛde wosi mfidie so ne massage wo biebie wontini mu a ɛno nso free of charge na yehunu yare no a yesan so waduro free of charge na mesrawo yeye adwuma free dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday yehye adwuma se anopa nonson enifa na yapon enwumre nonum family telephone number no eno ne ade hiame ebia na matimi abo yare so ebia na matimi amowo yare so eno nkyerɛ sɛ yensa si yɛde ensekan ananade papa nipadua no ayi yare na free mu efrɛ no surgery anase operation no eno ena no Royal Homeopathic Clinic na mmom ye wo kwan foforo a ye fa so di yenro no esa yare ne free home a ho to kra enti je me telephone number na frame sisi a na emwa ye nyina me telephone number no 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number and ofra wonsa ebekame mesi ye promotion oba ye card no 100 Ghana cedis tete ho sika no 1 million tete ho de no enei de ye beka no 100 Ghana cedis consultation ye free lab free diagnosis and if you ever hear uni peduanum free ye be lab ama we free massage ye free ye sanso ema edro free etimi so baby bia wo bia so prostrate na ye kese Johnson no ntumi maye ana eba kra emma wo nkaye wonte se Johnson de wo no na wo ho asei awie oye oba awo na ho aye den ama wo ama sabi ye de awo etwa wo mpoa mesraw wamodin se obeba Royal Homeopathic Clinic na ye de fidie ahwe ehunu adekropotin a ama awo no ntumi ma no na yahwe ayi afiri ho ama so you be a diabetes ene ha wo ye se esikyire yare na esikyire yare no de na ama waye kese obi nso ho ane de no ama wafon waye ketekete wanhwe ye beka se yanom yare bi kra ena aye wo ojonso tentem Johnson no boss wa na ebe ya na jobe Johnson sa ma ade ache ona hu dwa wo ho hyehyew empabo hyew na rokra no anya ade a ubehunu wo mini mo wo enum nsuo ntentem se de ye obi abra
typhoid fever ene hawo witidwa gagaga na amanfo ada na dwohwa nkromo no wo de untumi enna Bomodin say obeba Royal Homeopathic Clinic hepatitis B ana brebuo mu yare yi bi ena ayewo ama abeda wanisu aye yellow Nsem aye yellow wafu crash Bomodin say odi wani ebekire Royal Homeopathic Clinic na misre Swako Hospital na ya kire say wo hepatitis B a esan say enye yare ema wuti ayewo ya wo honam ya wo yanti na wuyi wani a wanhwe yi a ebeduru ne mpempenso anase ne bad stage no ne de how pa e na ebre wo se unya hunu se wafuru ahye wonase atatai na wanhweye ampa eduru anu woden a na ne o ya free atiasefo asase so no ntimi sraw so you be a hepatitis wo so enyiwani se enye me yanti mayimani bomodin se odi wani be kire Royal Homeopathic Clinic o ye bema wa ye mre e wo mpam o de tare ana wai o de fam na abai Oyo oba waye mre ewo mpam sabi oba ne bema edi mpaso agroma wunya atenka no de watenka no afri mu kra gonorrhea ene hawo odepua ene hawo chlamydia ne hawo enemu yare bi e hawo bia no bra mesrawo sede me kan ye na bia na mabo yare so bia na ma moso for me telephone number no eno ne ade ahia pa na frame ye adwuma firi dwoada ekosi memenda Accra ye wo Madina Ashalibotwe National Chief Imam no bebo mpaye ebi hospital kama for me telephone number no ne frame na yare bia ha wo sempo wunyare na pese oba na yedi mfidie ne hwehwe woni padua no mu a ye behwe ama kama 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 Sa number and afra when sabe kame wona wo hwe onua TV be say egu TV na ni kakraka misro fa ne frame nya yare ni nyina na metumi aboso sama bo yare so sami mo wo yare so bomodin say obeba Royal Homeopathic Clinic me se etimatim Monique Junction pankrono anatafo pankrono etimatim sanso ena Accra ye wo Madina Ashalibotwe se stroke ena aka wo kasa ne ntimi ma ana wo nkai hwe wani mfrai na nso hunu hukunu ana wo yire ana bakra wo nkai no aka wo nifa aka wo bankum aka wo katre mama wo ntimi enkasa ni nyina no eye stroke no eho ene ma no bi no ewo brain ne mu tinum embrepam ye befa na baako na ya kyerɛkyerɛ ntimi sraw sɛde stroke na aye wo bia no Bra Royal Homeopathic Clinic o prostate na aye kese malaria fever ne hawo typhoid fever ne hawo enemu yare ene hawo yare bia hawo wusisi wukotodwe untumi nya hwe typhoid fever yare bia hawo no me see ye promotion card no ye 100 Ghana cedis 1 million lab free consultation ye free diagnosis free massaging free yesanso emwadro obi wo ho a na bia ne yare no akere dodo eba saa de ye ne wo kasa na ye de watu adro so ye charge wo kakra na emom ye ho de untimi ntua ne nyina akra ye ma kwan ma utuatua no kakra ebra nti jeme telephone number no na efreme na bra ye adwuma firi dwoada kosi memenda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa ne apon anwumre nonum 5:30 p.m. ena yepon ena ye hye adwuma na ase anopa 7:30 a.m. ti fa me telephone number no na ye nsori so 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 0204 496 212 sa number and afra wonsa ebekame ebreninti ye de besi ha sama mo yare so kra bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic and how they frame me uka yare ne na mintumi ameka kire se yare we de
ebi a mean to me naturally say atwetia ama ye nyina ya me in shop ya mama Akwaba at the back of 87.9 FM Onia TV also Chrome TV Facebook Akuma 87.9 YouTube Akuma 879 Sikapa Akwaba Yeah, na mommy. Ekwa Akwaba Major soon. Evangelist Akwaba Yeah, I know. okay nana yehwe ya mama akua se wa me nua be ma badu Some asasi. Ejapadie. Chese mitimi dwene ho a mentiase ewiase kakra nipa ba ya ye ba bekoyi kakra ba bi kakra ye betina de bi ai hawo de bi ai hawo oh aye edonso kra dodo menkoa me didi a na ye menkoa na menya me ho a ye eno na ama sese ewiase no aye bibi e wo ho no awo binya wo ya sese wo twa ne ntini ene hwan we kɔ hehe ye kɔgye hwan eni pe chine o ye kɔgye kosua kɔkɔ kosua tuntum de ya dane no kwankyera hodoɔ bɔne nti da bia ye ya kwankyere bɔne da bia ne agina ha sɛ kwan ye bɛfa so a ye nua enim begu ase nti da bia ye wade foforo ayeye oh anka we de anka we anka ye simple woni wunuya wona wo ye bra panyini ena mo maame enyina egya mo fofun nti we se edru se ye ton na ye didi a anka de ade a mo nyina mo nyinyini mo nyina no mo ani ni ho sa mrenka mo nyina mo di nkakra nyame to ne nsa fra mu ana mokɔ se de edru ye mo tu anwea kra ne wo so nti mo tu kra wi a enkyirima no so wo ho omususu beba ba benya kakra omususu beba ba bedidi wo ho enti we wunia senko na wodi wunia be senko ahia utumi ton asase 1 billion wo me man 3,000 Sana yena na ejeje ho ba no le ejeje ho no mami ko chikwa no tumu no wo ka ba ya wo de on e man 3,000 akaba ya wo de 1 billion. Yes, when you start doing this, see ye nipa bi den sa. Me who say ya maame anyini, but so wanyini. Enti mo yem panin fo. Na ono kra de sha. Because odi wachi mienu. Enti nka adan na wo ton ade 1 billion. Na wo be ma wono 3,000. Enti ya dan na wo meka ho asem. Ajabade anya na aye. Enyo wo na wo ye. Eze nka ona ade aka wanga na kwa. Eno nka wo mani bi. Eti mu na mo mani pa bi be ye bone wo so se first no na Kristo nti wetwa so e na aka che ne se ne samre wo ntwa so ai but e kire no obehunu se sei na wo de ye no no obe de twa so obe ye fe se we be da ye Kristo nti because first no wo hunu de ye ko se ya asase wu todi wo wie wo anyame ya adom fele na anwea pie so wo se tu so a wo se todi ja no still wo fa Kristo nsa nkata na no ni tiri nyina ade na mo ye sa ade no we ebusawa papa enya no kura chirem kakra oh me nua ba me to me tu anwea no bi enu achi ya mpacho me tu ne be 20,000 me pacho busa me nua mama no 5,000 na 10,000 enya sa we yenke die ba bie ma ena hwe ba bia wo de ko hyehye ena wo wuru de na wono so de ta wo nchen ena wono na manenya nwumre mesra mo Sanyo manyoma na ekoso no ena we ni brade wo so we ni mrade ajama no se wo so we ni mrade a de sese wo die no fama ne Nka sumdwe mra na nka da ne baby fefefe kama na wo koto asase 1 billion na ama ne 3,000 na ase won kana no ntumu a wo anka be ya wo de ya de ya wo anka be ya wo de ade a wodi ye wunua na anya wodi nda bia sofu judo so ka o se wo pese obi nyama no yes manya onipa no na wo ka se na wo ye nipa boni ni na wo nwenwe na 1 billion be di maami ho mo de mu 3,000 ma wo papa ya akaba ya wo de Akoma ba jo so pa de akaba ya wo de adam na yedru sa ye no wani brade na maami wo ha adwere na unso wo sa ne se wo mani si jae anka we de nka wanyini nka wonyai but aya ne ya nti wo se mija ya anye de enye yie ampa so
Wojaya enye ye samre watoto nro we hwan na esum ni biem ono a na to kakra obedie ne ma wo ho nti nka wo so ma ne kakra ena nka ono so wutu anue ne wama ne bi wutu anue ne wama ne bi wutu anue ne wama ne bi anka obeye de wa ha unsa wo ka wo so obehia o ne nan ekose gatam ama na pra obehia no ka kire wo nti nka ka kire wo na mumienu nyina manyini obi na ejina mo anamu nanka waka ache no mesro me nua ba ha enti mesra o se de esi aye no wanyini e ma ne ma ha biem de e wo nie ji sei koma no so mfa hwe ne ho yade no so mfa to kakra bibi kakra ne di enye no ano no anka asundua ye de abafie na wo hwe wo no hwe wanim na emre na ekọ na wo mfi na se wo betu anamo wo enti mesra papa ne wote wo nchai ye ka bone de amote ye ka papa ne de ya amonte obi ntumi nka nkyere mo se asmo awomo ka papa wa ha entitie na mo bone ne de mo bete papa na ne ye kan ye ka kyew se wunua ba na nka se de wunua ba aduri wudidi ma ne bidia na ye den papa na ye den anka mo nyina de aka wo manimu anka mo esese mo kanfo awrade nko a na mo di wuoko fi sasa jezi ani je bi ni ho tumi nkwa ha nkọ ye se nkọje wani nkọfa ma ne ho nkọ ne ba nti se ni je ni na u age ba bia moduri akade mu di ewo nko a na samre yesisi wobi enti papa de ye ka kire wa ne se wunua ba wose kwan a wode ne fa so no eye ne ya woton nsase ne di wotu anwea di abra wono besom ye bi mu nyina mo maame dia didi na ma ne bi ni na wono soso ne mre ya akai wa asase isu onfa akoma pam akoma emu da ho akoma emu tie na wonfa mfra asase isu na de wo ye ni die wo ye de ya obenyiwi won ho obedi ho ya wo ho enti manakoma mu enye fita samre hyase na de watuo no a wonya bie no wo ma ne bi ni ye no ma ne bi ensisi no na wankasa ma obi wadidi kakra nti fa ne saa mani bi na woni di na samre na koma ento ne yem na ono so da won na wonte na fie na won hwe ne ho yade na woni di kakra na nasum ye de enyo no ma me kwa koma to yem pa de wo kan eye no kre wo so nya abotere ya so asem yimu wo se yem frɛ no ye besa frɛ no na ye hunu die esese wo ka kire ye ne ye hunu no kre ene nkontom pa ye de ewo mu oton wade na o ma hunu so se wo fa ase no susu ne edidi jamu nyina o fa ase no so ye beba ho because se wo mumienu nyina ni nhuna de yie enti wo betumi aya akwa ginam wo ton ya no paketekete bi ahyehyɛ wo mu nyina ansem enti wo fa ase wo so ye ready ye bam na ya baba be hunu sa de no ton a se na ade ma no na wono susu de se ye tumi aye de aba enti yesre ma me nya abotere se de wo ma na ka no emewu nya wo mo samre na wo mo tete wo nchen ya wo mo so ani aye de agye ye bedi hu dwuma fefefe be me na ye beba wo nchen na de sese ye de to no ye de ato se ya na ye de adwuma that's Pastor Julius Marco amenchia Jody on a permanent ad nyina na me hye na ye fi nso a na family de call Bisanjis Laundry Services shirt ye fa pa nyina kama pa we want to see you Bisanjis obesi ato so ama what they call Christian service wa na obisa so open na yawa obesi ai bibia dia na Jody so person pam okopata as market no so pam ma nka toda nka yese obeka se jamana nka na jemu na ja ekire di nka toda nka futu we ke futu papa but don't say edu ba bia on ya na wotena sesesen a ya na ya osese me de me nkwankuru atwa so na justice be prevail ya na nka toda no so boa because ejabade ni nyina na se bi ye ma me afiri mu ana ode ejabade ejae enti sebi mpre biasa enka uche na obia odi fata bia nyane de na pepepa na nka ano so aye den eno so na ka de na be se kanya we de na ho nyansa number 2 sa said ye opasa wo che na wo fa kese pa na de kitikete pa ma no se table no dane na kodi ono no sa no no de sa de wo ya bi wa ofanti ke be ye o dana ene me yehwe sansa na be ye no because obi wa onim se adiwe eseme na yemfa maame a ne bo badwo so na menim ne dia na nipa bi wo sa adwene se ase me no obi ya na mo adwene se nipa na won ne ya gbajimi ana aya na me pese ne bisa sa question no aya na won nipa na ya de na de o fata o pese o sisi na wo fa ya na wadwene mo so wo ejimi fo
ade anya wa na wabra ho apɛ ejapade yɛ mu nyina na mo dia na o ton 1 billion ade a na wate mu 3,000 Ghana de ama ono so homfa sedentia uma obi asen me ha ni believe say once I want to hire penny as I want to hire so no there I just pass on mu nyina ncha ne pɛ na mo bia so mo yɛ 5 na say bia e ga 100 million 200 me ba but who na assurance no what you mean 2020 at least 180 be there Nanka 2020 na just we fan say also TNT ni ade but 180 be there nanka say 2025 no amna be count nanka nya 300 million nanka o penny na 300 million wo mo aka nyina 180 at least a tasuma bebe mbeko bia no anya hwe ko an obi em say at least nya ba na 30 million and 970 million there and also the because yes now there's a nyako na wo se fie mo anya sa mo de ma yahunu sika we ni ade tietie akase yes fie bia de 1 billion e be 2 million fie aka 800 afa ye rekwa be che no anu nya nko na ho sha kokko mu ye because cement bo no nya na manufacture concrete no nya na be kwa ye eti ye nyina ye trase ni ye ka eboa ye de ye ka ya bo emfa so aba eti ye na mo nko kululu na mpesa mo kwa mo ye na e de ya mi yɛrɛ ma sa bɛ kɛ sɛ ɛna ya nya no ma fa sa ɛna me mfa bi nsie na mfa bi nsie de ade na ama ekiri sa so me hu biem sa bɛ se me hu oh masa ofa de na ni brasem kama me de na fiti ne makra so nyai ba ayana ebufu me say 10 se ofa o tese o dwon ara me bra o be so tese o ni pa che na ana won de ma me wo no che me oh di na bufu ni ya no afeni ba me ntwa so kra mesra ofa adi ga ni mu na nam 7 producer se mu nyina na ya che mo mo dia na jabade na mu nyina na mo dia jabade na mu nyina na mo dia nya nkwa ho dia se ofi se biribi wo ya wo mo mu na me nyina ye ntena se me nyina ebia boso me bia na sa afi bia no ye hwa anu ya yotu ha ye hwa sika elia na jabade eri ja ye mu a ebia sei na eba but eri jabade je hwa man nse be sei de be bo ho bai na bia de be ka no na nyina ya che ye nyina ya cha sei obi abenya mama otini baby na otu baby na de na eba na de ne de kotu mu a oda wada woni problem oda wada chire ni mu watching woman ta say ya adwuma ana say bi okay mama musa but kwase mo bebe we sit down do say ajapade ese no wa ye we sit down do say na papa wa ye na me dem na say na pa bi kwa abeti mi ma me bo no say ade bi ye mi di mu na ade o bi ya e wa de ma nsi o etika ma me ya yes because ma me say fa say what you fan say mo be check no be 230 million na say what for 130 million na ka wo de ho na say what for no sika 270 million e na aka de ho it is 270 million no say what to asase jam tom na nse say what to cat na ma e jam tom na nse me ma di bia wo me ni di na do wo wa fa e na wo de o japade e ti mu no e wa do ma jam tom na ni na mo on fa me on fo mu nyina mo penten kwa ya maame o ya maame e na japade wo ba ho kwa na o sha da nsumu bi o ka na ka so okoso ne nana no awode ajapade ne ma oso no fe ho do dia ba oso o ma nsabi mi sami nsabi dia mi fifire bia wo betinim no so to si dia ba kum yenu na mi sika bi fra ejan tom na nse so no no toka no dam na me bread medical idea ejan toka na order na ma e dey ba bi bonus na dem na nse o ma mi ofura wuzu ni simple no mo le ni be team do papa people be different kasa na me say aduma ye on I thought I would go off promotion club na no boss attra promotion onka me na bomb parliament go for bra promotion aba na twam and boss on man say what the share the decks are sing what is it decks are sing we winning the men na na ekọ no they ahye ne decks are sing say be ya wo kwa adwuma be say be say be
be you be there. What I say? I didn't say 2020 men buy a keeper. Say me Japa, no me flipper. No, say, what the edge of someone. I don't know. Like I said, Mammy, I'm going to just happen. But I am per se, and yes, Mammy, so Yakaya fed them was it down. I don't know. I don't know. Also, no, no, what brought soon. I can hear back here. Fairness, man. Can your brain good? Yes, I'm about here. All I guess I'm going to say. No, wow, we have Bema, Wababes, Namam, Sansan, you there, I hear Wanaka, only now Yonko Banner, Tim Susan, the Yonko Banner, Bressano, and again, who do you Bantima? So, baby, walk wrong, Yano. Yan to say, I am Pana Yampa, Yano. O meyano no nchira ko fa so change apa sika ba japa de no na ye hunu say ye fa ye ne asem na ma nya fa ye be make sure so kwa bi ono ne be sister na be che e de asomdwe be ba o mienu nantem no na aboa na didija oyi ya na eya ana mo tesa abi before this just say bonne kete ade ode ya so yes twaso yo fu dem twaso ode ya so twaso to fema sa se je to fia ba se mu za na ye dollars dia bro dia bro wa da le to fe wa sa be dance no yen kan to se bia das say yi dis na wo de ma ye $10 so there be was no de enka dem no enka say na me sure na me what is saka ni akuti was da kwa se oda no na se sa $1 na de ma ho no what fa to ka no dem wa fa what ya ko na babra ne ba je o moto na o de da form no was sad that from man. I love them say one person. So why you be a don't tom and say amen. Amen. By na ya deba kuma from. Me say wicked place say ya. Ya Bobby. Ya chinam ya chinam. So what say me ya chinam what for kuntu asef anyansa kwan. Ayi ni wa ko fa ya me deserve. No nya ho da ka ma. Ka no. One in the Coba, one in the Mafia. One in the corner in the Mafia. Now, for the saying, Toffee. Now the dollars I will look at him. Now, now, guys, now, back any problem to oh, yeah, the idea about Nadia Kogufia, now I aspire. Was a channel body. Now, I shall say, I didn't know who do you know why Nsem what deep Miss Independent. Now, I can't tell well, who Tim Bias, how do you have us? I get ready. February, past February, you've been demon already. Ade. Mami, we are say we nema ntokwa mpefida. Emma ifie njuda, emma oman no munjuda. He said, yes, nam ayi mienu sumfidia. Na mienu nekode. Enso. Idu baby ayi mienu yakusum no. Iyati se yi aboa no. Na dusie mienu yakohwe na ba akofo adikan. Omra no de aboa ni tinku an eba. Na de aka no akawo. Nsem wasisi fie ma me fie agija. Asem e kosuma asem ami so obayi a wo de kunu nua be ma na to atwo. No kwasem. Na mami nya bayifu. Da bi. Ai. Se pan se bayifu otifie. Na ade esem de ma no, na ade se abayifu abayifu. Sometimes de omu ye na ye o. Kapapa we nku okuna to atwen dada. Wo okuna to atwen dada. So ne ye kan ne aka se mo a mo ni nipa eya ade chaba. Ai sese ye nyina ye che ne ye bidie na wo ya wadwene se wo de wo ne wo ma wo de wo di fie na mo nko amudi na ebi su asumdwe mpa fie da ma me adu bro senka no oda sanka wiya we nko bepede wa but abase esisie
nipa bi de ne fa kwan bi so a enye na ke yehwem hwem efi ajapade kwa de nka ye ma na hweso ka ye ma na hweso na ba ma bedi wo nsem na wutimi tu feeling utu wei na wo ba tifie se we wote akonya so na sasem we edru otumfo ani kada na nko betu ade a wo hini chiri enu wo fi na odidi jama e wo fi wo betu sesi a se wo nko a wodidi jama e wo fi so na yesa no na nipa no nam na osugu ne yem a e de no me ba osu ade se de odi wachi wonya wo se wo mfa ma no nko a wo de be kɔ fie wo no ma kodi wo kɔ fie no ye hu e de no me ba osu ye besre wona wadidi abusua nim ade ne efie ajapade so efie ajapade de ye nyina na ye de na nanom na apa ato ane ye yu se bedi panyini se enyi ukura na ye mu nyina mo maame ko ba ajapade de oba na reso be ma de ba na be ma reso ana na me bo mu na muti akonya so oba ajapade oba na reso be ma de na be ma reso ni nyina ne se ye nyina na ye didi ho ye maame ne na nanom na abre ene ye didi ho na se ko ba se side ba ko penko na edidi a dia ka no wo be fe meeting ko bi ansi wo wo be fe obi emma so unku di anko ne unku atema ba bi na ye wade na obi ayi nani ye be sra mo a mu di ade ne mo a mo hwe japade so de obi adi mo fama no na fa sumdwe mra fie anya sa akoda so o ma ne papa ne ma me nda bento ade da bia no pa ebi be ko no to ebi na ekwa akokora itu video say me twa ticket what twa ticket na ye busu asem ba kwa ene wati me agina yi ano na wo coach ka cho say e driver tu mi enko be fo card mi enko wo de mani coach na de wudi ye obi ba mi ka hunu se wuje mu to wa wo ma obi di be ye wo mu de se ko ma obi enko fi se wo ban ba ye no de se wudi wadi enti wo so wudi wo na ban foforo ba ma mi fie nsu ni pa bi betena so no so be hwa obi make sure say wo ma ekombadi wo mu ne basa emfa sumdwe mafi toluma no wanwe no nwinu hu yi baabi a wadu se wonu e wakirima mi ensani a na se wokra wokọ wanimo baabi adu wo dwene heaven ka papa ye nko a na de adwumboni etu tirize na adi ko wuo mu no okwa ko hia Peter no wo o mbe kire wo se kwamba so na afa so ba mam dase nyame ensha pa medase aha Akoma 87.9 FM Onia TV o say Chrome TV Akoma mu nsem dwumedie no eno ena wo hwe na wo tie no na dwumedie bi eda yanim nyame aduma o chinechi memene da ya ene enyasem ketwa yakwatiti yempom na che se anane na nesrade ni bi ne ho atimi atoye na atata ye dodo mame ne nana bila kantanka ene ho nkomo nana ma me ma wa ha ya me de be me nana apome erade adum me ho adin ya da Krista se nyame adum a echinechi ye wo dwumadi so kokora Akoma Ashanti work no 2026 ye no afena ye dating team so na emu nsam no etisen ma komida se ma me chia tiefo ne ahwefo nyina de wo mu ne se ye nyina ye ni medurubro nyana holidays na na muwa ti amanfo so didi anum yefie mu ho ebi di ne bi nom he ni nyina ikogu ye funkro na mu na obo se bra ni gie no gosu na be ho ase ase adwuma so asan start itu nya daje kura ma ho na de aye exercise na se training bi bebo ama ne ma walodu oyem no ene awura ni peduem no eso atimi ate nti ya na ehia se bra bi sei no ye ni adofo nyina aka bo mu ne yetenetene ya pomu e ma ne ye fe e ma ne ye neje e de ahoden so bra yen nti nyame adom a okinechi ene da ya sha to ho me bo ho dawura che na ye sisudua akira manfo sense sai bi amai e beba so enti free na no okina wo ye hye bi afa ya memenda so kan ho na fa ne se ekina etwamu a wo koda be sete alarm e de ato ho no se anopa no nan acha no nan fa be sori na onim ne fa na ye betu enti wo bia wo te a no hweta ma be simu na onim ne fa ne nyina hye ha no fe hia wa Akoma premises ya askwa ye ne mo main gate ne hwe ni mu enti se ufri ase ho na eba utra Texas hotel ma munim Texas hotel no edan ya etosom yensa uyi Texas to nchen ade etosom yensa e ho ane ewo ufri stadium na eba nso so a bo se odru kuma se mo nkwantanan ti san nkwantanan no so edan na esi ho a port tententin bi se animu no eye ho a na ye hia na ani kansem ne se enye nante enko a okay na se utu kwan utwa kwan ewo nan mu wo nante na mo ye mienu miensa nan na nkomodi ekoso a ekwan wakura mu hunu
abedu ekura mo bedroom pa na ye mo ya be konkomo ne to ba betwa saa neti nti ya na ye bom se ne ye kwo kwa enam nipa dodo ne anika so ewo mu agora ewo mu ntwene ne asa ne ade no wa hwe beduru kaka so yensa nto aso ya na efe keke me kai akokora ba ku 1937 yeah say afi atwam na wantimi ama na saa bre no o ma yenya nkrasa na no hododo no yeah ono awayade so ti ase me no ka say aka afi no onye mfinhye aduokono 89 years April 20th April no onye 89 years enti ofri 85 86 87 88 nyina woni na nanti yeah efekeke o ti ase enti baby obia no ye wadwen say oni ebobom ya nanti na ye fe ye wo spinning machine ay bonum tim betim dia dia asa oh ni ejai ani esan so wo brass band an kasa so tenten dia himo mi peni bi no utim di twi so ama utim say yes ani esan wo jama groups ahodo ba mi ensan san nan ya omusu di akire ran say jama no so du ba bi jama e da che papa e da cha enti no se wa ma wa ye ho minim se Akoma FM asantema agia to se ba no se ye organize bibi titru ye head work a obi am timi fa ho ne ho toto Akoma FM ye dem bafua wo de wa hwe videos a ye yi wo TV so audio ani hwe bi a e kire wo ne ye kase ye ya yitimi eye enti bra na enye fe registration wo so bo ho no a wo nhia no da e da no betimi ahia no obayi wa danfo premo yanye hwe ye hia sa wo sori afiri wo mpa so no afiri wo fie ba bia wo te no aba beto ya obeka dom ne bo so kura mpa ba bia o te no o ma ha no obehia e kwa so etimi ma route no na wo hwe ba bia wo so te wo hu ba bia obehia ye ye sha se afiri Akoma FM ye nim ho wa square ye fa interchange no square interchange no so ne ko fa Georgia hotel nim ho ne asi ahodwo run about ne de ani ahwe krom kwan no kemi kwan no adum ye be for ha kwa kemi ye du kemi kwan na da kemi achi sei eko STC no le aha we so kra ye mfa ho e say sempa for asa route be twoma kwa adum kwa fa jabaji were nim ho no mo esane me komase ho ne akwa wura enchemu kwan na da ho no ne akofa railway na te se be fa adum ba bi a adum ba bi a papa bi engina no oboda wuro no we de yemfa ho e be fa adum line no so to dru the second street roundabout no no sane adum kwan na ba bia mekom no e wo no unam sa kwan na so tra mekom na kwan da se ho na fi ya fa so na ya ba fa railway and ya be fa railway police station anim ho no ya be see interchange no so asaf interchange no yes sane interchange no ya be fa asaf market anim ho ya ba be fa ye I can say labor roundabout no labor roundabout ni atwamu akwa Amokom roundabout can na roundabout say traffic light Amokom ho na roundabout no say aka ho no na eka no Amokom roundabout ni akwa ye children's hospital sorry children's park ni afa stadium kwan no stadium kwan na say betwam stadium ni asa be si Akoma FM yenim ha ya ni eduru ha ye nyina ba bia ye sha ase no ye be fa ye chi ha I want say astrotef ye chi ya dra na dokura bo se mrantie bobo ye chi ha yes e ho ne kwa ko wie no ye duru ho no a ho na pom tinetine na nkasa be koso breni kan say aerobics enti o tinetine won sa o to 9 o sisi na wo to sorry e ko no e wura so betwa wo ho no asabia wodi waka na ni ho na agro nti no e sa eneti nti adro na mu a anigi e wo mu ne ne fe ne sane yesi enti wankasa no be wie no tse se ho atọ wankasa obia so tumi ba ye nim age obia ye to safro obia in fact se kuma se nyina se yenko ba bi ye nyina ba bom ne anantia ye ni beji ye to safro obia nti ye nyame ya adom a ye be fia nonum ne fa 5 say nam so mpo de ye wo ye time no asesa kakra so ye wo longer night nti wo se bobo no nsia akura ni ne mu ntete papa nti ye ma awia no enhye da mpintem ti ye sha se nonum ne fa no a kwe be nkobo be se no nso ne fa no nwotwe de ani aba bedu nti awia be se epie no na ye wie dada na afi ye tretene apomo ye wie nso a ye nkonsa pan ohwe moja ya wo yusu di anante na de ye be hwe na mu wo ti ase ubenya okoko bi ubenya obibi kakra bi drink bi e be ma ho ato na wi a wakofi I see. Yes, I know. Yes, you could do ho bi anko ye ka se bu o mpo a o de dro so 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 tretena apomo ti no ba ye so man bi kakra tu na ya se na dro hye de botoma na wayi
edibi enso agusu ye konyina nsuo di akire bia e bedro bi ohia nsuo bi aka kire yen zab natural mineral water environment nsuo di ho nya den kura for so no adaka ba kwa ansa na yeduru kura ye ni problem okay enti de aka nyina nsa nyame ya do eye chinechi ya ochinechi ya na ya wada nti na ya kura ne fi mu a e ochina ya da na de chi memene da ya so ne ye ko ene ko enti no ka che wonua na onua enka che wonua se Akoma Ashanti work no nyame ya do ma e chinechi 5:30 pepepe na ye nyina ye tu e de afria na che se ye kwa ya chiro ba bia ye befa ni nyina kama ye befa asukwa interchange ya na yakwa koduru ahonje roundabout na fe ya fe dum kwan no na yakwa ye mu akofa ejaba jewelry so na nti wa na ye na obetumi aba be to ye wa ha ene yakwa obetumi so agina ba bia ye ken nso wo pom ho sa no a ye befa railway ho sa na yakwa akofa ye asafo labor ho no na ye twemu a na ye kwa makom roundabout ni ye enti ba bia wo no na wa twen me bia cho ma megina ya adwuma no echi ha se ne beba be wie no metwen ye e megina ho metwen ye makoni de ho mu die unu me agiriki si wina baba won go bi o na machi ha no honum wa ko gina ha no otwen ye be ma tisi mi hu de o de ho de tie e be bo apomuden de ehia pa ehia na Akoma nso de Akoma na moye nso a asem beba tie ye se ma Akoma no a massage head talk na de asesi mu na se mo gane pompe na mo Akoma no emfa nko ba bia no ya Akoma pompe the blood flow or the branches of the human nature and no doctor Marco papa na po me ebro ya sia o ma ti bi so ya fe boko abo o gwankofo o ma atre wuwo no o mu charge pa o charge ma wo mu na hu wo mu dira aba obi sito na di bon credit fun so no ayemre okay aba yanko awia idie okurasi ni doctor medinti apiesie ma romanfo emre wafo aka chiro mu se enumele ba Christ na sundue enka romanfo emre wafo nyina sunsun wasi enka so ma me mele ba tampa otiase ampa fa ho ba urade na honto santo wa ne firi wa ene de mutia ye yo okurasi ni doctor meni mudi nkomo wa hada bia no nyame adom media duro sunko aba aye friend reko heba mesa so bibe aduro di ni din mu ani nyina ato so no enye bete ake se aduro no didie ene ahoodin wom na sa reko heba mesa ene eno na mebo hu da wuro so for reko heba kene de e wo breman eye adwuma agwala kwesi memenda ba ko nso wadwira amankwada de hotel eno nso ko ho a ifeto so miensa na mo ye prage wani mu no obohu so for reko heba center branch ba ko ho na ene de aduru a media pia bonten a kuro bi a wo so bia wo frame a na ma che bia akwa obenya bia to ni din e de reko heba mesa obi bia pressure no wudi asietie me ne onum pressure duru a no we ka ho wo de nom ka ho ma me na check ba bia pressure no anopa woda anumere woda na abra wo no reko heba mesa so aka ho no bohu ba bia e de wo ba Akoma e bon tententem Akoma ba pepe kakra bi no abre wona tikitua bi ti sa wo tena se no reko heba mesa akurasi aduro ma twegu ho okurasi ne aduro ne nsam na ne edi okurasi ne aduro na aduro ne ye fra no reko heba mesa ye twa foto no abram se tv so okoduro so bi na kire se bi ni mu a ensempa no oda ho na ukọ ba bi a ubenya bi ato eni nti reko heba mesa Ghana ha nyina ma frase surprise MSC regions ni nyina nti region ami nu ho no na mi nu ho de medu ho de ofra mi a na ma kire se kwa ha na benya bi ato pressure for no ma ebua wo mu manage ma pressure no beto fom kama ensa ma ne nkosoro wo sisi yare anu ni buache na kurase de ye koto ye sore ye no ebua papa me haya me ya reko heba mesa boa wo ye oba beka 4 days amwanya menses aba wo de nimbi keke ma me numa no pa num na wi a num na numre me si menses ya che wo se eba na eba nso a wonti yawo na epia efini nyina frim eye reko heba mesa okurasi ne aduro ane bia mekase wo de ndie koko haw no reko heba mesa na eboa na infection bia tinipa so aba ebisim de gonro syphilis ebisim so agume ana white ayemme oba ebe kini ho aduro wi eboa papa na mo a ulcer amamo boa no ye mo ya no moduro ni ema wo ye mo jo
ama wutimi tibidi ma oda wutimi da unnum so kama adure yɛn ɛnam sɛ ne yɛtie kurase no ɛno ma ne yɛde yɛ no agye sɛ me ba ya me yɛ obi bɛnu bi papa no aduro ade na ama ntam sɛ lumba nyom da fie miɛnsa me so aduru ada da mu fie miɛnsa afa na pie ɛno ntimi sɛ wotie me sɛ wonum wurako hɛba me sa ne pɛ yadeɛ bi wɔ so koraa na menkan ya wode num baako ne hadeɛ bo sɛ na yɛ firi hɔ ɛno nti yɛka bibiduro a akurase ne fire mɛtumi ano aduro ama fda fo agye atom yi deɛ obiara to adi ɛnkran mu ntie wokɔ ɔkansi drugstore lane bb heba ɛnkran ɔtontɔn bi na meka kyerɛ wo hello heba ɛnkran ɔtontɔn bi na meka kyerɛ wo ɛno nti kɔ hɔnom na trap of Judah me de brofo ne ya me hunu kan mfa ne saa kasoa old market Kumasi enkran kasoa old market wo trap of Judah Kumasi station wa enkran fo na me ka kire mu no okọ ho a obenya bi ato ana Angel Heba shop okay see grocery honum okọ ho a Angel Heba nso makoma ne bi a wo ton so kura si ni manfo bi sa fa bra me de akoma enkran fo mo tum de no ana ba ko nso ono nso de owo Cape Coast big C pharmacy Cape Coast behind Central Mosque wani nkremu da kese ne Cape Coast won so okwa obenya bi ato ana Francis Mensa asimfosu opposite MTN station wa ne so mo asimfosu no mo call Frank Mensa hono ma station wo obenya bi ato ana fei okensi di cover se wanti dilo se dilo okensi wo me bi ato me brofo ndi school am ko na nye me contest ne go school ti brofo na nye mfa sa ana mankasim no tap B odon so road ha Roman hospital ho eno no nananom Thursday station ho so mamo mankasim nyina mo ko ha mo benya bi ato Christ is the answer. The school ye mudidi agura dia Christ is the answer. Why you do that brofo ano otakrade hon so ko abenya bi ato pa old appointing krakra toba ano so wa wo hon so ko abenya bi ato e wo honum ana fe bisanyame heba ano so ye winiba main station wa hon so benya bi ato afedi egumi trimina nie sunyan eye cap heba woni nim de FM ana ye ehwanim e wo sunyan mampon eye Jinkri FM mampon 90.9 otonton wereko heba mesa ewo mampon honum wo obuase akotubi ewo smart heba obuase abuso ewo obuase smart heba ubenya bi atu enya bi ato dunkwa eye Anastasia heba Cecilia maternity hona ubenya bi ato ewo dunkwa honum ana esiama ne de eye odelo wona surprise esiama ho nyina owo Ankobra West Rural Bank Tikobo number 1 egumitirimti ende mentom fom kra ho so kwa ubenya bi ato ni watwam hwi no abakumase promise heba ewo kumase wa Repa FM dankesie na mu na fi wo Fred Mens heba kewo ubenya bi atu enya bi atom Dani heba ono so tonton were ko heba mesa ubenya bi atu enya bi atom ewo dani ho afei baby abenya bi atu bi mpa so eye missy otonton were ko heba mesa Kodnak heba asna otonton were ko heba mesa ni bi Kodnak hon so benya bi atu enya bi atu ewo honum apidank ono so ewo murum benya bi ato enya bi atu ewo honum Sam enko enyafo mieni senso mo ya awafo de Sam enko omo so tonton were ko heba mesa bi ewo kejetia gate 3 hwa afei baby bi ato eye hams heba no so Abrepo Junction Nsem fie nche hwa Abrepo Junction Nsem fie ho obenya bi atu ewo arms heba ho so ebusu ho no wo Boliga Eye of God Pharmacy obenya bi ato ewo Boliga traffic light ho no ana fe yendin eye eda ewo yendi ho so obenya bi atu enya bi ato pa enkokọ eye anti akubam waje aboso o Central Market wa enkokọ anti akubam obenya bi atu enya bi ato kono ho eye pro na esapon ono so waje atema wo ton bi wo ho okurasi ne aduro mesi wo pressure no be beboa wo sisi yare beboa wo wow mema sem ebo ni mire 5 wa buku bi
na ebedu akagidamu wɔ mpa so ɛno nso ɛyɛ ho adwuma ana ɛma menses ɔsa ɛyɛ ho adwuma paa afura emu atim afura ayɛyere nunum bi ebesansan wɔ furum ama bibia yɛ kama yɛfrɛ no werɛko heba mesa aka okurasini aduro obodina obanya bi atɔ ɛgye so ɛyɛ government hospital hɔ ɛgye so nyinaa mede ama maaya a ɔtontɔn bedsheet ɛwɔ government hospital hɔ nom a ɛhɔ nso obanya bi atɔ anya bi atu apɔnkiti hɔ obanya bi atu asafo labor ɛyɛ boatema ɔne deɛ mobile money no wɔyɛ ɛne deɛ woduru hɔ nom a labor hɔ no a boatema obanya bi atɔ anya bi atu ɛwɔ hɔ nom ebia mikese na wato nsu unity wɔ wuram oso hɛ sɔfo na sɔfo maame obenya bi atɔ ɛwɔ hɔnom ana dwabin wura bank ano nso ɛwɔ high school junction ase ɔpɛ power heba obenya bi atu anya bi atɔ ana fe 31st market hɔ nso uma bi abie heba shop wɔ kama ɛno nso otu nuro hɔ a ɛno nso obenya bi atɔ anya bi atu ɛwɔ hɔnom eputu agya wuromanfo da no ho yɛbo a ɔne deɛ phone so hwe wa no asi cross ɔne deɛ phone so adwuma no wɔyɛ obenya bi atɔ bɛkwai bɛkwai nso town center pharmacy bɛkwai wagye atɔ wɔtɔn ana fe tepa ɛyɛ adumura tepa wɔn agye tepa nyinaa bɔ so wɔ tepa kɔ adumura hɔ wobɛnya bi atu anya bi atɔn mesrɛw wurako hɛba mi sɛ ni abɔnten okurase ni aduro no ma yɛ aduro yɛ ba sɛ baabi a wɔ bia wode frɛ me sɛ ebi ni hɔ a maka kyerɛ sɛ hɔ deɛ menu hɔ na bibia yɛ kama wotɔ maako nsia a ɛyɛ free delivery ebia a wɔn ebi ni hɔ wotɔ nsia a mmea metua kasika ɛde ama ka abrɛw fa nɔmba yi na mewie a frɛ me so okurase ni wadura wodi abɛyi akɔ no ɛnika na emom me wɔ ha na me nso sɛ ha de aduru hɔ ha de enu hɔ nom ne nyinaa mu a grosso bia heba bia kwaku amoa ɛwɔ kede ɛno nso reko heba mesa no ɔtonton bi ɛwɔ hɔ nom the number a wutuo anya bia no 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 and 0244 47 00 67 0244 47 00 67 agree drugstore herbal shop pharmacy baby bi wɔ hɔnom bia na de ne enkawe anointing mobile money enkawe otuntum bi wɔ hɔ pa ana eburokosia ɛwɔ maaso woni puma free station yɛn hwɛ animu afi takwa ɛyɛ wɔ was ebibiduro fie takwafo nyinaa nko was wɔ benya bi atu anya bi atɔ tano so dwuma DJ phones baby e ma no entimi ekungu kɔ no awto ayekuma na bi sɛ DJ phones benya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔnom entimi akɔ awurem di aba okɔ a yɛatɔ ho wurɛ ko heba mesa ana akurase na metena yɛ no asa atɔ ho okurase ne aduro me di akurase yɛ do akurase wale a ɔba hawo kuma se na budget wa ha na ɔtɔ da wajo ayi ebre wajo akurase so wanka kura na wajo entimi akɔ afi we yɛsrɛ ma mo nkɔkɔrɛ mpa so yɛbɛyɛ ɛno ma egu yɛ tirim no nti bɛma bi ayɛ transformer ɛtɔkyi a light bɛdum bɛma nke tirim yɛ din o mo nwure yɛ sika yɛ nya kora yɛ ntimi ni o mo gure yɛ agye bi adie no mo nwure yɛ ɛnya atwea o atwea menka ma wo yɛbɛyisu ntakra wode kɔ atwea sɛ mɛka sika ma wa kura me na me nɛ na me ntu ngu so maka bɔne Dabi. Kura me. Na me nka sika ngu so. Adimo yɛ den. Ma bɔtɔn so aba abɔ no. Bisi akyia mu pii. Ma na bɛgya no. Yes, ɛwɔ ha. Obi kura gye dada. Sa, gimane. Okay. Okrasini Dr. Nietene Nkano. Ahaya Akoma 87.9 FM. Onia TV, Osai-Krom TV, Facebook, Akoma 87.9 FM, YouTube, Akoma 879. Akoma Nsem Jumedie no, eno na yede mamono. Edi amejiso ene Maa Akos na yeni ye mame ekwia sewa ena edi enkomo. Yetwa ye ho aba yeba yede di akabetas. Ofa, na se hawo jawdi yeduma sonko. Uzo won. Me hu pa. We nu yedum no se ofa wa wo kekos. Ni nyina eye Papsco eba capsules. E bibiduro ni aye ne topa ye. Onu ma no pa mienu, enwum mienu. Ne dwuma dia ne se eboa brebo no. E ma brebo no ye dwuma yi. Enuane ye di. Nsu aye nom ni nyina no. E ko ye mo brebo no ne di hu dwuma yi. De e papa no na nipadua na fa. De enye papa no so no. Na ne so abesere ko. E ma nipadua enya hoden. Adefu bi e ko nipadua mbia no.
ɛboa ayi fu bɛgya no mu ɛna bɛsɛ kɔbɔnten ɛna bɛfɛ detoxification committee detoxification yɛni kasa no sɛ casco ɛba center na kɔfa saa aduro di aba wɔfa wɛrɛ mesrɛ mamba ko pɛ na no nya hɔde ni bi unia ɔkɔ drɔsto bia wo so pɛ papsco ɛba cap obenya bi enti wɛni de nya de bɛso enti kɔ na kɔ pɛ bi tɔ pasco hey papsco ɛba cap me akɔbɛ kuma jimodi yes enkoda a omu enya enfie eduminu entumi ennum bi apemfo ene won a wama mofra nofo enso entumi ennum bi FDA agi edwadie yi enkrato yi ato Nido we are sick. I say go find dear. I'm fine, papa. Why so? Sell us to go find. Why no me show crying. Hey, I worry for. Na dey na money this year. Somewhere secret name. Aha, grow fine herbal tonic. Yeah, mo jadro wa so aba ebo afoforo yie pa. Yeah, the young kasa ye koko and ashoda ye. Enti emu hwam. Emu so da. Enti wo ye obi a wontumi na. Wo da no krokro. Ana wo da ntentia. Wo so wonu ato a wontumi ne di. Aduane papa fa so na wo fe. Ona we adwuma kakra bia na wo sai otichisi. Afei, wo ba wontumi mo ne sai ye. Wonum grow fine mo jadro no na ebo ni pedwale siesie ni ye pa. Grow fine herbal tonic. Eye super. Enti obi a wo pa ne kese motu no. For the trim o Kumasi asakore mampo. Wo sameka bi wo all chemical shops. Ani e be dro de bia wo di mo. Sawo pension mu fresa no mesi 0244 596532. Ana say 0264 596532. Grow fine herbal tonic ana. Mo super. Mem kokora branyina mada so peche Holman obi na yere na mode na ekohin mu saba madi na chimani nwure o gafra nim se woni nye ene obehia ABA heba osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrante osofo rasta bromai dokota kunyini no obepie wo asanteman mu wono na da ABA heba center no say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa wani woni ate yenye wo operation wo ho nsha hwehwani wo ho yemfa dro so mu yeni so wo ho eno ani se wudi didi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni haw kra se yenam haw padia ebi ebet ne te se wo bo da bridge kojo tokra no kra wo de kwa ebi ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower no na be mo po adwuma sa branche be wona so ye kase ne wo do mahinkro ebeleza preparatory school wa atuma sen so be wonu ABA heba center wo kwada so gyina se engina se toilet no be ye adwuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA heba center mani so da ho hanye kom abusapani abekasa titru ni ema no Emma mo so mo ka eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efuru sade omanfo enyim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu Paul bearers embrantia wo su efuru de maachie enhwen asiedie efuru ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services ennuanuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there because everything under one roof abusapani we dey ntwaso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo leba kan koko board dan no ehwe animu hɔ a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78 Yeba munyina kwaba adeba kuma 87.9 FM Onua TV Osei Chrome TV Hepa Square Bar Capsules make am for de ama wenawia ye brebobo afo ntu adama bomodi anse obema wonsa akabie na buhye nyina timi yanodom na abomo brebo ho ban no akwankwanya yade bi ehun sika twitwiri die na muntumi nsa no kra Ghana yesienye bi agese muko India South Africa ene ne yaka enu nti ma Hepa Square Bar Capsules no emewo abrebiada ubenya bi ato ewo pharmacy bia emo enu nti fre 0557 453579 0557 453579
na any doctor any enkomo na hyene so ema me se ene pa de se ubedidi anopa breakfast no a na wahunu se eno a eye Tom Brown papa ba ko pe ba ko da pimu no eno no eye home sweet cereal legume mix no Tom Brown we eye kama ede ahoadibie wo mu ne no anso enye den kura asema me yansa pe ubehunu se bo no aye yiredi ubenya bi ewo supermarket any provision store bi mo eye afre 0246 697358 0246 697358 na wama wonsa akabi kantanka herbal and pharmaceuticals research center any adwidwi mu abibi mu any yakwa akofa emulate herbal supplement ediaba say emetu arthritis stress any hepatitis ni yade nka nyina se na enye moja ni mu adwuma mu ama nipadua no akasa enyina pomudi mu 24/7 na entumi emu anofi no fi bia eni ho Mr. no emulate herbal supplement na eni wakagina mu pa baby eto andro bia no wokwa wo benya bi upenchire mu fufra frɛ doctor was 0555 610592 0555 610592 go so if no home casket shop no ene ho Mrs. say ya enye yense bre na afi na wokwa akoto adaka akoto flowers wokwa akopɛ won mo bedi de funu ede ama wo sofo a wo be ya wufo som de ama wo ene ho nkro ne pa de obeba be video ene ho ne manyina be pa chawo sa de ma bobo so nyina no go so if no home baako pɛ enso mo yes ane ma nyina enti wo dia ne sɛ wo de contract ne be so mo nsa na wa hye date a wo de be ye yie wo be ye bibia hye bibia fefefe ede ama go straight from home ewo Kumasi Asafo labor woni enka ne Kokobot edan no na ehwe ne mu fra 0243 737457 0243 737457 and 0322 006221 na anyone any enkomo Karensic Ventures and ya Zahara enupa aba Dr. Amwa yetwa pruse wakofa Karensic aba ne ho na moye Zahara man capsules na Hindi eba mesha Zahara mesha ne G capsules so enei ebo adwuma yi typhoid de Hindi na afi enemu nsan yade ne ade no wama wonsa aka Zahara mesha ne G capsules no na afi so no emema amom nsa aka Zahara man capsules na che se bibia awie mudi ubenya bia to ba bia to aduro bia wo pechire mu fufra frɛ Dr. Amwa was 0246 348334 0246 348334 Samens Vita about Mr. Sia guy etoso na enano and will be a send me message was Marco minimum say ahadie monto eniema enye na woka Zahara ye woka Samens Vita ema me kokotobi na said yes ya boa me no or didn't message ebre me no kwasem say eye kama pa enu nti won sanka bia ma won sanka Zahara Samens Vita herbal mixture and the capsules no Samens Vita herbal mixture and the capsules again was say a trusson ya the precursor at the abaya and also a yes chrane who benya Samens Vita herbal mixture and the capsules again a trusson biato e wo baby e tron drobia e man mama tenka te konefiti komu how any koko so etete mu no monso monko pebi ento fa 0240 616061 0240 616061 ene eye nipadua kania enu nti ene wakania dumu a ehene fa na wokro mesraw ma wonsa enka ebie ba clinic meso frɛ no ne ka kyerɛ no doctor mani ne kɔ na onsho yenye operation na emom no ye bema a powder wodi begu aduane ye be kyerɛ sɛ de si ye no a ebeye wotiri no mu adwuma na wani no etimi ada so eye liver and kidney related diseases eye prostate and asa eye stroke eye ade hypertension ne say adien suffer rasta Dr. 3 days obesha yama Kumasi kwada so adwuna se obey main market no eye frɛ 0541 565 199 0541 565 199 eye haxa mixture and the capsules eye all satan for edro wadama say enei all settle na hawa bomodi answer obema won saka haxa mixture and the capsules no ebetu ayra obeto bi baby eto edro bia na frɛ 0240238310 0240 238310 ya beje wo so na ya kyerɛkyerɛ mu dia ma enche yebeko ayenkwa homa ne so na kyese etiefo nso emremu ye maami onyai manenka
anaasɛ wɔn mpɛmpɛ de esan sɛ ɛyɛ abusua no nyinaa da ɛgya padeɛ ɛna ɔmo maame ɛwu ɛde ɛgya wɔnom ɛno nti wobɛtumi aba so na 0243 114497 0243 114497 and now 03224 98035. What did it be? You my parents, ma. Bema young kwa. Ma, if I pass about small rebel mono, what do my fancy? The mission of papa. Ma, the woman Yamalenka. I mean, yes, yeah. What about you, the man? I will tell you that everything, the woman why. The about it. Me and sharp papa and some pom me that say. Within the baby, I guess. Your friend then give us a factor of me happy. Then, yeah. Well, you can wait for them to that something, we wait for free, but we convention. No, we do more anytime and some of the Yami and Sharp Ben. Within the baby, hello. Within the baby, commander. But me, Mamma, Jim Monka, on Genati, on Genafili, you video on Genafili. That's it, and no against that. Within the baby, I can say free. Hello, within the baby, I can say free. But the money back. Within the baby, I can say free. Ma, me paso, ma no de oyi ni na on so we ni e mema. Thank you mu pa ko be ma de anka. Hello. Me paso me tie. Anka be ma de anka wo pa so fo de anka e think go me drop. Na wo bla ye no. O so de na wo fa so ni ama no. No me show mo na ye sa pa na ko ye so ni aba no. Enye mema e ani blood. Ni pa na mema na ni blood do enye the go bad mother no koye. A good man and man, you do with the good woman video na yeding. Ah, the man, you won't be man. Why? And sharp papa no against that. Within the baby, I can say free. No crime about papa. No crime of papa. In about my son was something upon could see at sea and not coach. In about my man was the job when you are Maria Dina Moody so you papa. Nigeria, I know you are champion boy from Manichamupa. Miniaba, Yama, Jai, Amanicha, Eye, Sabi, Abusia, Ajapadi, Bia Dibia, the Gidisa the Bois. Now, Yapa, Yama, no, Chedama Frel. We now would pray, now we need Yama Kata. And then to be the one somebody radio track. You hear me in course when you show. What can it be? No one to hang up with 10 hours watching him. If you cannot be a Mammy by a Canadian Cray. And Miniaba, and these are the two answers. A queen be the first man to be a piano. It is a I'm on the sofa. But that's me about papa. Yame and sofa quata papa. Within the baby, I can say free. Maa Akos, because I find the starting swim captain. With Rani Amau papa. Maa Akos, Nani Samu, and a bigger phone. You will be a palm of parting so I'm with the black anti-mine. And then to be Sudan and New York and Maa Akos. I'm not going to say, walk on. I'm all never do. And where is it? Never do. Never okay. The drum number. No, make us say, yeah, I'm on ambulance in New York because we are now meaning one of you to make a master. No, I go to our bathroom. I heard that you you have to be necessary. I'm not going to come out and sit here. I'm in the moon, Yamanka. Because you remember my father, you're nearly great water. Now, Bama, dear, tell you, you say, Yamano, and Yamano, Marco, you're not me away. One time that you know, said you more Yamanka, and I'm in now there's some Saturday sometimes. That's about Papa. I'm a happy birthday. And Fama Money Matters. Money Matters when you fish here during Monkron 59 years when you're Crompo pa Ghana business mania over London Abrochimemo. Money Matters, Wokani,
Uchwecho muchwe udomu yere enafe oma ene onafo numu nyina say happy birthday enko enfama onyame enhraw na onhra wonsa no adwuma eso na onyumfra adumu enko adumu na onka ho say ena wo yere na ebushani nyina asmenka cho say wonum nyina edo papa okay within the baby akasa free within the I'm a kasa free person of hello. Okay, yeah, enyanye ready nti. Hello, within the baby akasa free. Hello. Mama, within the baby akasa free. Oh, we don't see my tone. Hello. Yeah, it's your mama. Hello, Marco. Marco, because I feel your man job. Because I feel your man job. Because I tell you, me ba, Eric. I told me to assassin the first one. And me, Wakotina, Oko high, the person about to mercy or me show the new Casado. Then you have Jipapa, which is like a toilet chimney. What song and then Wako high. I won. So, yes, you can walk for baby. Me, me, I didn't 9 years. I bet 2 months so. I was at 1 month, any 2 weeks. Here, me, yeah. Me, Sacolano, and school. She has seen money. Me, Sankomana, na free. Me, Sacolano, Mammy, I have said the just Mammy, and I say, hello, Mammy. Me patron, fire number. I have the Muntifa number no. Na a friend and you come off air. Okay, you need come off air when it dear a friend for your child. Within the baby akasa free. Yeah, me king no offense enough. Yeah, yet. Metia of some phone at your phone na the best of us. And the air question we are saying. You confront to your hopeful. And then you point to you. You need me out of in condition and rather less rather but you know. You probably know to your hopeful. Now, if you need bless, normally a dear, and a dear Japade. A Japade will about for what they call him. There's so one of you, Marcia, mercy feeling now what they call him. Feeling now, Daba Kumuna Avada. And Bakono class on chance and Bakwato now say, your best of us, Mumen Funya, and Tino Yami in Shao Pai and Femi, I don't Kafra when to me ama so power specialist about hospital and I make them for mouth. We didn't baby because free. Original Niger Papa. And then we say we are going to progress. I mean, that because I didn't come out so. But we are done now. The two bad animals. So the Bible says, "If you are there, everything yes. After super good, tell me the more points as well." And then, everything about you see. Tell me about the panel. That will be better. But then I need to come on. You can show them fanatic man sitting here by here. I had a if you are got our points. You never get about on one German, you do on Tamanwate, the Yame and Sha Papa, we didn't baby akasa. Good afternoon. Yeah, good afternoon. But you were funny, what you look at before. As I see, I found a minimum from the media. Because I think my family is in the market. When Yame and Sha, we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Make us free, Takwa. You're from Eric. Make us free, Takwa.
Hello. Papa Pacho Yetio. Yeah, Pacho, I tell you, I wrote some shit. I do this very can be papa and customer from my money, the animal. Now, through Mumbo, but it's a mobile chocolate of us, you know. The day why you can not could be no chocolate. I mean, ensure your best up, you know. Within the baby, I can say free. Hello, within the baby, I can say free. Hello, my dear, no how. Major so. And it's my part. I will. I can't make anything. Yes, no, young couple. Yes, no. Abraba ya bonu. Obi obi tumi kudi bonu bonu tumi obi kudi bonu bi wi ni. Ose yankopon se yankopon ya ma ya no me trewa yankopon tumi de no fo so ya den eche no. Ani na oni akolo o metatra no me sere bonu pa che nti yankopon ho. Kwan bi obefa so a ubeji ma na atma ma no ma na atem Akoma to me you mesre dimano na Akoma ntwe da wase. I mean unsha pa yenso yeda wase. Power specialist about hospital make for the amount. Dr. Kosiadua hepatitis B, C, A, fatty liver, ulcer, fibroid, kidney stones. Ni na otu ase kuma se fe ya sebo so road. Edua ya janche one or warfare 0244 544422. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Hello. Mommy, within the baby akasa free. Hello, Mr. Chomisi Mikasafi Accra, Omanjo. Mikasafi Soto Omanjo. Ma main friend or friend for we chat to cry. Within the baby akasa free. Yeah, soon I chat to a young girl. Maa Akos, me trouble. Yeah, you so. It's my family myself and for myself. Also, be to never. Also, some papa, you trouble. And my car will be ATM. You're conquer. If you want to money, I'm going to come away. Me ya bompa say papa driver onyame abofo ni mu kan na onfa mon konsa fa momra esanse monkwa ehia ye pa aha ena ye demo esi dia meje so ene Maa Akos ewa Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu Nsem dwumadi so ebusu apani sami a champion shores pepe little Mohammed team no e di Akoma sports to aso.